And area me empire sense we na ensu kra yie obi biara wo be sori etie obi awade ma ne nsan ko na chiwache and area ya back to sender. Pastor Les want to say me ba you die wo enhire bebre brother Daniel awade tutu anamon si yie wache uni mani desuo nyame Miss Anna, I am back to send your watches. Come on, to you, never about a year. I rather soon what town for 2 years watching. And I will be out in the water radiation. What is it? Do you see one thing? And so I will slow, or Pessia will slow. A radish down. Found to a radiation. Then Yami would to me. I really have a dink come what What else do I say? Video and I'm watching. Everybody should be an among no, what to say? And I will be our power saying, Obi be your person who you must be your person was say what about the radin chia the kawating. And try to be a no one casa who ni pepper was sell. And try to be a no one casa who fear ni pepper was sell. I tell you, Yanis will be a winning to fear no young. I ran my one sign watching. And we fashion was so much and you be a what's here, son of them, and you're Christian. When you say about you form one pie, yeah, what town say by you for Bobby? Yeah, boy, yes, you near by force Bobby, and Tima one in our water. Mawani na wote se AWUAH wate na wo sa akode de enkom paibom abayifo kompo ye botons wa wo mu no mo botons wa kesem shaiki nuru shaikaba abayifo ne botons kesem ento do abrabo na ye bo mawani nya den enna ho sebre sesafo ne na wurade wo se dia pro na tete ya se no oduma kuma nyame no wo fa no de ahye wiase nyansafo aniwu
nti no mo ni na wo ewa brabom so dia there real enyo bia wo ti asoro dem no yo kristoni enyo sofo bia wo hye obwabo kareka na so wa hye ga ene kire so ye nyame sofo enti abrabo no ye bo no se wo ma wani na wa he obi de sis ba ye dan abada ne wo nine Nyamine ya akwanti fibuafo agya baby ani da so nyina sano ehɔ ne nyame wo hye ne woni monam amese na de so bia na show no awurade nya da asua wate Yabinomi anu ye hia nyame mu a enne anɔ enne awie wate awurade ammamu abrabo na wo bɔ no do enya die be ye hie achi se wo nyame abam nyame ne sebra safo wo se de apro na tete yesai no enu no no awurade fa no de hye wiase nyansafo aniwuo ye ka wiase nyansafo ebi ne abayifo ebi ne wo ma nji nyame ni ebi ne wo ma so tie nyame adwuma ebi ni wo mo ye nyame dwuma to so no anya gra no wo mo se nyame adwuma anya da ye nyame mu wo emprempre mu wate Gabio ana area ye bedi enkomo kakra dano na ya kasa ye nua evangelist AKWASI AWUAH na wo ka bibi sen eni hu kwan sen asoro sika ye de bo asore ba hwe ayada bia meka empanifo bebre abanyame mu eye nyame dwuma o manya de o benya awie na wo mo sei nyame dwuma no wo manya de o benya wie eye fia wanya wie eye ka wanya wie eye japade wanya wie ene wo mo sei nyame dwuma no ene wo ba man ga na mu hanom a asofo mpanifo asese enkwala and a show of Musia woman, and the woman rather no one cousin turning your money back upside down. Yamma Ninja Day, and now Yami your subjects of home. Bible was a woman who could dine at Chiliano, young woman inside. Now, for the woman who were inside and any year day, yeah, palm one. Yamma Ninja Day, and now. Abrabona ye bono se nyame che wo ye nyame dwuma no onyankopon wankasa wa ma wonyansa wodi be ye nyame dwuma na dika nkwase asem so onyankopon wa ma wonyansa wodi be ye nyame dwuma na enkwase asem na wo bekeka ye nya asofo mpanifo bebiri ewo kurum hanom a wo mankasa na ada no mo abonsamfo and one say Yamikuma no, as some any one finds one about out to Becano, and no one about out to Bayada, Ebecam, will be see you one penna, will be seen Uncle Eware, will be seen Uncle Ewo sing, and rather ye sing. Will be so say, any one finds say, Yadi, I saw the Sika Ebua Soreba. Say, I saw the banner, what you saw the back. Now, what poor Asafono, Miss Amasore. The man Sika, Miss Sayno, in this Kaketwa. Obi timi titi asori sika no wadi no ka o ma asori ne kwampo bi o mpopo we have leave them asori de eyemwa de boaboa ye ho woni mamanfo aye hwe o school woni mbosome ya manfo aye tuo mo ka wa asori de enti no ase osofo pani wotimi meka se eni ho kwan se de asori sika ehwe asori ba because na swafo no so no asori ba no wo boa masafo na ye den akoyi enti na point of correction asore ba wo bua asafo ne de bibi tuna etwase ya bua no se woni adwuma ye etwase asafo ne ema na adwuma ye se woni di obedi a wo ba so de fie se woni adi obedi
Yanom ya ha dan mama amfo tenam ye tukotua dan 2 years 3 years e mama amfo ye dan etenam ejire nkaso asafo no sika ntimi anyu kwaze asore ba enya asore sika hwe yemma ye ninya dan enna wo asofo mpanifo am wo oman Ghana mu no ayade menim se sika na afofom wo se die na afofom wo se beye bi na bewure mu se enuro na mukotu ye no se momfa asida ne nko ya momfa nko sabosom na mukogege ye no se momfa aboade nko ya momfa nko na munyai sansa mo mekeka osofu bi wa akogye aduro enti no de aduro ne betre no eno no oba be ye de oba beka miaka ayada bia meka asafo mu de obi wasafu nim no bo ne ho wode etwase asafo no nye den abua no last year me di me birthday me nkole wo me nkyɛn a wo bua me nyamedwuma me ma wo bia me ma wo nyina one acre land eso wo nye no mo nya dai wo mo nkyɛ me nkola wo bua me nyamedwuma no me ma wo 1 acre land so diasien enti no ayana edum mre bia asofo mpanifo na mo wo man ni mo no mesram sansam na ya mo ba out be ka minim se trending na mo pew minim se nu na mo koje ye mo mfa ho aboade enkoye ena ya mo ba no mabeka ensem bia esuni mfaso ena o man Ghana onyame ni babi ko ka asem bia esuni mfaso na yitwa asofo nyina mpawa eno na ayade a ekoso o man Ghana se nyame ni babi ebe ka asem bia no kwanso o ka ye ntade wo no ankase ne de tade asofo nyina enti asofo mpanifo na maba no me pa bo chew se muni munyansa mumise wurade na nyame ma munyansa because the more ye no is disgusting so nya dey enu emfaso mu etese ye motivating ye say nyame fie na wokɔ a unya aniche nyame fie na wokɔ a ahoto ye den eba wo se ye so ye ni so abre ne ye mfa mere wonu awurade anim no wo beso ye yen na afetie na den enya sofu we sori a wasese sofu we sori a wasese sofu we sori a wasese me ni mu the reason why me ni mu niema aye den ekoso a ama saa niema na ye den ekoso hwe ayada bia meka obi wasafunim ne obi masafu sia uwom na otua asafo no a dia mediri me no ni bedi dia mesha me no ni ba yada me no ni behye asafo de ye boaboa ye ho unim enkrofo ema school fees ayetua unim enkrofo ma school fees aye de yetua yetiri ko ha da ye ma ye nsore manom yetua mo school fees yetua mo ma school fees ema mo duo mo bedi ani duo ma yada yi wo mo behye me dua niema last year me che aburo 5 acres ema me nsore ma emu nkokɔ emu niema bebre enti no niema bi wo honom a mesram na ye keka mumma yanya dan enhwe ye na de niema keka kono anu ya yeten ene we ni besori a wosisei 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 mumma ye ninya dan ena wo asafo mu de uwo mu a etwaso bua wo nsorema no na make last year my birthday me che 1 acre e ma nkwala wo mo te me nche yo mo bua me nyamedwuma no evangelist kwasi ewu ame bacho asem na wo kaaye bra ne be ye den ne ebesesa wano because no one ma amanfo keka sebiti nyamedwuma se chese asofofo no ye omo titi sika na wo mudi no aya munya mo ho na mutimufia munya mo ho ade munya obi ono ma wanya ne ho awie no obi wanya memfrɛ no wanya ne ho awie no wanya ne ho de wo pe wonya medwuma no wanya wie ade a wo hwehwɛ ne nsaka enti ade obɛya na dwene sɛ obɛsie nya medwuma ne kora ye wasofo bebre wo man Ghana mu hanom a beye ne bosontumi awurawuro mu enu tina konfo ne krempo na benyame mu no because mu no mu nyina ne hyesuma se collaboration ojaja meme ni mosofu bi Ghana ne mpra yo konfo osofu bi Ghana ha
nempena ayo konfo me say enye obi say nempena wone ne ti ayo konfo enti ne aya ne eniema du ono ma aya ne eye tan munku nyame dwuma nim ase wonyame oye nyame ohwa aya da bia meka obi beka say oh papa na de no mo yesa awrade ntuo mka wonyame wode me no mienu pe amayen nyame wode me no mienu pe amayen ani Moses mmera na enkatende free sura be dwesi wutirim so dia se ani Moses mmera na enkatenda afiri sura be yeden abedwa yeden asi wutirim fa wodoma nkoma wo ye hyebre tesafo wo se ni apro na tete asɛ no eno no wonu awurade fa eno ode ahye wiase nyansafo aniwu wo se di apro no atete asɛ no wonu awurade fa no ode ahye wiase nyansafo aniwu entaja na niema bi wa mkeka ayade ku Kristo sumani mase eyo obi abofulu gongo so be sori akwatena sori dem because so fo akase yemfa asori sika emu asori ba so ya asori ba no ye member dia we have to yan unu medan ya rent ya mamanfo unu mo ne ma dia mamanfo obi tibi titi asori sika no akudi sika no mo agya ya asori ni nyina mu no ye kusu ye papa enti mo nya de mu benya wi a mesrem ni mo ni hwe ka mo ko be ba ntina because when we say Ghana hanomo no empenifo monyinya mo ho awie no na mo ye saa ne man obi so Yesu wa mpena tira aboso mo say ayi Matthew chapter 5 ene be kanyum go ye powerful sene Matthew chapter 5 you look at this obi so Yesu are wa France obi so we wa mpena obi so we ye sen aya se ne mo na mo keka no munya e wate na mo di ku Kristo sumani mo ase aya da mekan enne na wuhuru hwio nyame obetua wo ka aya ko hwe eli no ye sofo na ne mma edi nkwase asem wo nyame fie wa anka e wode tua eli maka babo se bonye akatua ne wo entirade bia enne asofo mpanifo bebre ama enipa gidi ayeden afri nyame mu asofo mpanifo bebre ama nipa gidi ayeden afri nyame mu because no ensama wo mu pie free ba wo manum emo mo keka no eya bofunu gbongo so ba kwatena so de ento mama nipa bebre gidi ayeden afri nyame mu mo keka sense nyamu ya baifu ayede bia meka eno obi oda prison kwa no nipa o ye criminal eno obi oda prison eno obi o ye den o ye criminal and you be the prison and one will be your criminal. So they say, and you be our tear so that they are one your Christian will be our pon some will be our ye bay four and what tear so them will be our what's there any of the food pay any a ma will be now edu womuntim no what was me your software but began answer no they say yamikuma and cast off what dear the kingdom of God dear by the sea raising a meeting near Yamia Cassium we are rather Adina ye woman yes yes your software was a kurumono and our comfort was a kurumono a bar what's movie so the asem Yamiduma say yes cocontenum kuasium kurmaso befere coconte denim kuasia nem kurmaya den afere dia bia wo bedua no anasa babia wo begu no eno ana wo betwa momma ye ninna hono eniema bi wo ho aye ya ade anya de ne anya so de ase ade bi wono ma eni wo kwan se wo ye ade anya de there is no need say wo ye den wo ye ade anya de ye enti na bre nyina no so ma wani ya den eda ho yes also for sikuru mo no ya so for sikuru mo no ebo a watimu bi so they say mu se nyamedwuma mo sumuti mu bi nyamedwuma na mo se no mu nyaaye chamo so se ya wonya nyamedwuma no yenina mu se nyamedwuma ko kontanu ko ase nkuruma no nkuruma na wo be kunu so no so be fere so they say because they mo ye no eya bofo eya tan eyi nyan mo ka sa mo ya beifo mo bebre wa mo ya beifo to get Ghana photo phone bebre ya beifo any bebre to so ya akonfo and omo empese omo beyi na di ayeden a kire ye enti omo ba the kingdom of God no they rather destroy it
said ye nyame ayada bia meka nyame o ye nyame obi ani woni nyame akọ from Genesis to Revelation obi ani wa oni nyame akọ adi enkunim ta ayakọ Israel na ekọ Egypt Cairo ne ko mu museum ne ko hwe apostle ne Pharaoh kita me mo no me per research pa me ko Israel me ko Egypt makohwe apostle ne kita Pharaoh na odi challenge nyame hwe nyame wo ye nyame o nyame wo ye nyame na esenje se aturo eni edwaman eni nkonkonsa eni ebayisem ntino eni enibre ntino mumu bebre wo hono mu a munji nyame tumi ne nyadan endi so ti ase mumu bebre wo hono mu a nyame tumi ne mo nyadan munji ni because na aturo edwaman konkonsa ahye mumu bebre dia ema enti muntimi hunu nyame eni monyam wo ye nyame nyansafo ha wo timi bobo abi ekwan tu ba bi ekwan ni ma woni bi enti the moment ya Yesu Kristo ko boba ye no wo fofa asuafo no mo nante ye Mary Magdalene num Susanna num nyina num de Yesu achi na wo hwewom na wo boawom na den ne mo keka something eno kwa se de asori sika abu onipa asosika de onipa no ye church member de a na how be to no ana manie be to no ana onipa no yare oni ba bi da we have to the church supposed to provide aya mama ye ni na o mama ye ni na honom wankasa nkasa na asofo mpenifu anka bibi nia ye ba pa beda mo no sa mo kura mu ni mu nyansa sa mo kura ye oh ye ha ye ntina isa ya mo ba ye nten na mo begi nyansa ho dia se aya da bia me ka hwe nkramofuo akristofuo ye wo hwan da bia ne ya kokotokoto ya kwakwan wo so okota wo ko no nsuo ne akoche chief imam wo sofu bia ba papa nani so ma no ya kwakwan wo so okota wo ko no nsuo ka unse ye kristofuo no hwan ne ye wo no ga na hanom a bibi ni ya kosere mpai bo won ho yo nya twum na beisam nya twum ene ya beisam na ni bre enti no ye ni opani bia na ebia bibi to ye kurampo na ye ko nanim enkramofo wo chief imam Kristo ni baba ho be kwa no so okoto papa na suma no so dia se papa na suma no no unu si bibi ya dan e wo baabi akristofo hwan panin pa be no wo honom a wani tete chief imam aye da bia meka ebe kama akojoin nkramuso because no akristofo no sa omo ya baifu omo mpa de papa be yie hawom be yie na ho ya e de nsam keka e hawom bisa wo sem why o Kristo asofo panin pa ben ne waya kwakora tete chief mama ye Kristofo ye betini akọ ne honom ye ni bi ye bia ne akọ wo so okoto awoko no nsuo okoto awoko no nsuo ne akọ ye ho akwachia papa yi bisa wo se enkramofuo wo bi na Kristofo ye de ne den ye de ne nsam keka se ba betina radio station so ne asenya ne dwuma you better radio station so nyake kan sama enim to tarnish the church image nyake kan sama enyedai emfa so bia nyedai emmere yen ensam a emfa enkwagye bia nyedai emmere yen ensam keka na aka yen ene Matthew chapter 5 beka nwom krampo ye di praise Matthew chapter 5 o tina sam ye sunsumo wonyame na sam ye den eyoja. Nasam, that doesn't mean them. What was the Christian or Cramoni be a cassette Quran? As a Quran and your papa, Quran a storybook. What was what Cramoni be a cassette Quran? Yet your Christian for yet dear Nankasaya Seno. We are bayfu. The kind of crash down. A Christian for the Bria, but woman in a baby bayfu. We are Christian 900%, a more 80% a bay. Be na ho ya na aka wom won se Muslim ni bia be na platform bi so aka sem oh ane ye friend is saying Quran ye fake dan ka obetu pinga ka betu ba pinka
Muslim for respect to Muslim, no one do a boon and the Yama Musomono, a Christopher Yamua dear. Yamua dear, Yam Faria dear. No one say Yamobe Jaya, Nuta Yakwasari Aqua, Neso dear, Siani, yet ABC near 1, 2, 10. Muslim form Domo. I had the Biameka and then my backroom. Send me a Muslim, Namen Pie bought time or swam. I saw there be a meeting with them. I had a Biameka send me the gun, echo with that Pentecost, so them. You may be some quiet then. Some gun, name the rap president, I saw them, or maybe some say, I'm a near Yama now. I had a Biameka Bible Modiano, a Muslim if we did Christopher, and they may be my dream. Bible Modiano, Yanyano Muslim for whom would giant, Yamia said, and whom would do some. And it came a form of dorm. Come for one dorm, papa. I had a Biamaka spiritual near Mayana. Ye, Ebia Cotobison, Edia Koya Quantre, Ebia Cotosidian, Edia Koya Den, Edia Koya Quantra. The moment ya asantini ana okowuni na eton obebisa wo se besona wo kotono wo de koye dan ba kramoni ana wo pepeni na eton besona asemo bakache so de wo de koye bia nyame wonya dan wo nhira so nya dan emawo ba to kramoni na eton obebisa se beseno wo de koye dan akritofo yama ye yes nya dan enya ye yes na ye no nya den enye ye no ye yes ye no ye no ene ma be ye den ene ma be sesa shebre se for ne wurade wo che dia pro na tete ya se no nyame no ofa no de ahyewi ase nyansafo ani wu ye ndo ye ho agimi sabo ne nkwase asem nko na aka ye enti nyame na nkasa no wapo me no mienu bra ma ye o se de pe bia akwala bia akwala abone ya opo no Uja ne peye den emano saa no nyame a eno nti ne ye bibia nyame wonfi ye no waja me no mienu pa ma yen eno ti ye bibia wonfi ye no ne nkan ne Moses time na ani Yesu ma ye na ka wujira so de mo edi nto no tender strike you wako jira baabi si baabi ye sei no ne tender strike you ye ma ye ni na ho wate ye ma ye ninya de na won ye nya odo ene tsema emme nipa hwa wonim de nipa de ayeyen na still na papa ye kompo ye nya ye wonim de nipa de ayeyen but still now no ye nya papa ye so just here still na ye nya papa ye e ja sofo mpelifo na maba no mesram mama ye yes nya ye yes ye no enye ye no na nyame wono ne hyebre sesafo wo se dia pro na tete asai no nyame ene eye ni ye hyebre sesafo onune rajo hyebre sesafo onune mi hyebre dane fono onune yesu hyebre sesafo hyebre dane fono onune rajo I want to say about your words, I
kasi wonyame ene shebre sisafo yeah oba Janet what is Janet papa bi utie me from Germany me che German fo nyina ene awie yin ene ye ukuo da ene eye day of Mercury tara bia na busuafo hu nhia tara bia no abusuafo hu nhia ama se wa hebale so ho te sen awurade enhyira ono tutu anamo ensiye tumi biara ba sori yeti on sankare mu nyankopon sakra wie ma woni biedu nsuo hia brefo no won hia wate wodo he mo ni na wate utie de nkrofo keka enya de betima so nyame ta besu tie de nkrofo keka enya de awunyame so betimi awie paye da oba adwa awurade nka ho wate entie nipa wate tie awurade utie nipa meti wanu ho na watu aduane akɔhye omotuom beso utie Ghana fo wanum wo ho na wate aduane akɔhye omotuom ma woni na ho wate aya da bia mekare wo hwɛ busua wo fidi mu a na wahwɛ ho asɔre na wakɔ to abusua no bayi nim na mo pade papa na wakɔ ICGC any Christian brother, Christian sister, Christian brother, Christian sister. It is being white, it is being one. And you're by sorry, I check. Nesu abusia no mo ya kaida fo abeifuo hebe ye bi wo no mo a wo mo cartons saiki nuru he beifuo ye bo Yesu di obobi ye to praises wo to bi ya de bi abeye bi a wo ye bi enti wo hu ne da aginyame sunsun ne be arrest na ma wo onipa yi ta wo ye beifuo enyo bia ne tipo pete so oye nyame nipa enyo bia ne tia so dem a wo yo Kristo ni so dia se ma woni na ho enipa ba no wo monye wodi na wati entietie nkwase asema obi akeka wo social media emma wunya mensomo nyedai emma from ene ye praise abosom ene ye luku nyame down ye yankasa ye ho asofo no ye fra ye ho asofo but ye nyanya medwuma no ye ba nkwase asema ne wo mokeka he ma woni na wati nyame wono hyabra sesafo brother ye wo insha bebre ewurade wotimi ade nyina ye odo mo woni na hwate ene mi hye wonkunan se shebre sesafo ne ewurade wo se dia pro na tete ase no ene no odo mankoma nyame fa ene ode ahye wiase nyansafo ene wu
Yehowa inshira ne odoman kwan tutu anamo ensi yimpa yema wo wie nsi ensi uye na ensi ukra yi hwem entie de nipa ka waten hwe bible say adwen bebre ne wo nipa tirim na so awurade agina tuo eni begina enipa na so obesewo enipa na so begum enipa na so begu anim ase enipa na oti bia wote no betu afiri ho maame onye nipa waten nyame ye som no wo ye nyame wo ye sunsun de nipa beka bia ma wo monka na de na awurade eso eka so hoso bo hoso kenya ho mane ma ntimi nyeden entane ma wo awie ya de bia wo de won sabe so mene ni nhira se wo yare na wo tie mi ade me sere wo de ma wo no se wo ne man tampem na ne ma yenya ayaresa ayaresa tumi ene wo tie tumi anya wo de yam se dwuma sem sikasem enkrata ena abo atia wa de me sere se nkede mu nyankopon no se wo tete na dom nhira nsuo na wo ma bi enso so yimpa yese ade bia wo de won sabe so mu no ene ne sika ene yedie woni tim. Amen.